hwefo ne Cedar hour etiefo eni gisem ne say back as afidie so nipa pi ne ye ne bom asori awrade yes eche nyame asem na ye kira so na ya bompae yes Lord na wotwe de ya sachira dwumadie no mu kakra yes na wotwe ya sachira dwumadie mu kakra ye ba say ye ba be ka obi na obi so aka obi se Yes. and that's one that's what Amen. Jesus. Empenyumfo ka se duana chia anso so emu ye that you say and that's what duana. Oh yes. Enti katemada wabodwam moja redi umu afro Oh Jesus. That say Nyankopon wo bibi papa. Oh Jesus. Cedar awa ye ba ensama ye de bra hwefo nyina ne se ehefa ena ye janom Nyankopon no ewo. Yes. Where is the God of our fathers? Also for a nephew day. And ne a market day. Yes. Ewo mochri. See, Mammy for Queen so na mencha mochman phone na after mochman so mechia. That's right. A German some mochman so mechia. No credit. Na the maker say ni say no also for ukopie efiada ewo mochra. Just a nipa ewie ye awreho. Nipa ewie ye nye ukɔhwe nipa osofo waja ni fie papa bi mu waja baby bi ono dwane ni jacuzzi oh Jesus na ye de na gu from na ye de water hose e bu nsu gu so na nipa wie ye eya ho osofo ene nipa ye yi omo agu a ye kwakosi omo cha ne ka papa no tima fanko osofo ni fie papa no waja Ubu okra ye ko yi emu no. Ya fana ko di fie o. David. No ka ebusu fie. Ebu oso park so. Ye betana bontane. So for the fie a AC air condition bo ho nyina. Ti e ba fidie so a ye ma wani aba ho so. Na awere ho sem se wo ma anyinyine de. So for mu kura na ni je. Celebration of party. Ubu o so for when you know to make us say, I am more pie, mammy, and maybe I may do it. Go home, and so young shank could I Marantia about a month for we are busy, what friend of West swap, or so for 40s, 50s, early 40s, early 50s. I'll woo. I will a horse, I will a horse. Another day. Ya catch us a dear na obeya nyame bema wo anyini ache ya nko Facebook na so na ya mama kwara yo Bishop Nyankopon enhira ye ko Facebook no so dia dodo na agina so George na Ayambile agina so Prong agina so Dinosaur Boache ewo so bi Inshiraba ewo so bi Ochre Gladys ewo so bi Sanso ana Anthony Poku Amponsa enso wo so bi Asumani Root ewo so bi Sanso ana eye Georgina emo Ransford Aka enyina ejina so bi Cedar set Mensa enso ewo so Mary Sam enso ewo so Gladys Ochre ewo so Maxwell Osei Boache Boss Lady enso ewo so Sheila Adepower so Nana Jessiwa enso ewo so NP na aka ho mon like Sompa page na sa na mon share link na na mo share wi enso so a mon fa mo comments so emara Dennis Danso mo nyina ejina so Nyankopon Joanna Des na ya waje Linda Owusu Dennis Danso Aisha Dauda omo nyina ejina so so for dear na nipa be ya nya me be bo ne ho ban dear na nipa be ya nipa be nyina che so for nipa be bre asa nya me ni hobi yan kan Isaiah 43 na no ay kan Isaiah chapter 43 verse 2 and 3 yes yan kan dear na Nyankopon kan o se utwa nsu a me ne wo na ewo ho na se wo fa nsu bonte mu a emfa wo nko se wo na mogya mu a ere nhye wo na ojaframa enhye wo then Isaiah chapter 41 verse 10 Isaiah 41 verse 10 awefo na tiefo
Diana and then you may Cedar our air catcher. Oh, Jesus. Yamia Shayan Bopi. Yes. Answer Camia said, Onyanko Pombosh and our Shayan. Yabresono, Yehunya Menu. Nipa e wu. Oh. Nipa e yare. Oh. Also, no cry any yard safu. And now you have full goofy. Hospitals in Ayama. Oh. Now, no engineer beer. Oh, yes, we woo. Yeah, the new hospital is a bed in the hot. Yeah, no car is a bed. Oh my God, and move. Now you didn't quite not talk. Oh. My bed is one and two. And then, maybe I would this year be a frimo, the Mamuina Yako, the Bushiano, Yamamu Shepte. Yes. Na nyamia 7 ebeye den na be mo ma die na Isaiah so. O se ensuro. O se ensuro. Na me ne wo na wo ho. Na me ne wo na wo ho. E ma wakoma ntu. E ma wakoma. Na me ne Onyankopon. Me ne Onyankopon. Me hye wo den. Me hye wo den. Enso meboa wo. Enso meboa. Me de me tire ne nifa no mekura wo mu. Azofo. Enne. Ensama Nyankopon ka se me yesu. Se hu aka nipa pio. Ah. Hu aka nipa. Oh Jesus. Obi wo kura na ya ne se Oba bibu. Azofo na ebe bie line na tumu ntema bompa ya manipa. Okay. Ya ni ahwefo ne tiefo be bompa. God bless you. Na mo amoba afia da mpa ye. Na azofo nyoma nyame bie so afi na were ho akam. Ni pashe bremu asem. Nyoma nyame bie so nem. E ofia da mpa bo. Na yo. Enne ya ba se die be ya Nyankopon bebo ye ho ban no say ye be ye sitie ama Nyankopon asem ye ye nyame kono that's right na bosumi nyina asemfo ye ni ahwefo ka ho asem nyina ne say ye nya sitie ama Nyankopon asem na say ye nya sitie ama Nyankopon asem a Nyankopon betwe ne ho efri ye nchen na nyame twe ne ho fri ye nchen a ohaw ne amane ne abenedie ene ye befam na sitie ne ba ko se nyame ye bibima wa e wo se odanase na no ye no kan Yesu Kristo a obisa akwatafo nkono no ase se omo wo hefa efri se ba ko no di aseda na ba na kro na aka no omo we na no Yesu san ye bi ti yen san ko Mark chapter 5 yen kan from verse 18 to 20 no yen hwe abrantie bi a na hufi aye ne ma na owo garadanse fo asase so na Yesu Kristo eje no san ya de tu ahomone ni nyina fire ne mo na omko wura preko mu na nipa no hu de awrade aye amana no na opepo se oni Yesu be nante so benya kura Yesu bag obesoa Yesu nsuo obeso yes na Yesu eka bibi akira Yesu ka dance ho asem asofu Emmanuel eje beka ya mayeti na osi kodo no mu no de anka honhomone ewo ne so no sre no se obetra ne nchen na enso wa ama no kwan na wose no se kofie wabusuanfo nchen na koka nneoma awurade ayama wo ho no na monsha no nso enti nyame ye bibi ma obi a koka wose o ka kire nipa yes o ma wabusuanfo hunu o ma ofi penfo hunu o ma ukrofo hunu yes no mo ye awurade nyankopon oh Jesus no kwase na koka nneoma awurade ayama wo awurade ayama ene mobro awurade ahu wo ene mobo a nyame ahu nipa pi wo hwame nyame ahu mobo onka osina osimu koe no simu koe na okufiti ase ka nneoma kese a Yesu yema no no ewo Decapoli oko free nneoma Nyankopon yema no nyina wo Decapoli Decapoli means 10 cities so for enti nipa na Yesu Kristo that's right tutu ahomone fo odi adanse wo city mako 10 titi se Kumase, Sunyane, Takorade, Techima, Takwa, Enkrai. Dia dance yes, the Nioma Kessia Yesu Ayamano. Nene, ye bisa se, Nyamia Bibi Maya, yet media dance. And not in a Cedar our day, yet we are by your say, what dance ye, who be on best Cedar himself, and die a bodin say. Question that be a dear dance. Yes, fear that be a dear dance. Yes, Die a dear dance, number.
dwumadie no na ano ayɛ den ama yɛ kwan enti te sɛ ɛnɛ enti efiada ɛbɛn ɛyɛ afofida yɛ holiday ɛnɛ week program no ɔde bra na yɛ bi adanse ɔbɛmu mafo na ɛnɛ nnwumire mbɛ sɛ bie adanse yɛbɔ adanse kakra kadeɛ nyame ayɛ deɛ onyankopɔn ayɛ oh Jesus ne wo a w'ani da so asa no yɛ ka kyerɛ wo sɛ wɔn nso so nyame betimi ayɛ saa mmerɛ yɛ krado fa wo nsuo esi TV n'anim oh documents bi a na mɛba ho pae na ebia wo yɛ hɔhɔ na wo tie ya ampaya yɛ bɔ no TV no so adanse no so yɛ bi ɛyɛ dwuma sɛ ne nyankopɔn sɛ yɛ dwuma yes ɛma awɔwɔ yɛ ne nsɛnkyerɛnne ɛnɛ Sompa first service sɛ bi adanse anopa no amanfo frɛfrɛ gyegye adanse wo a wohwɛ me a wotie me ɛna wo nso so wobɛdi adanse amen wo a wohwɛ me a wotie me ɛna nnwumere wobɛdi adanse amen saa berɛ deɛ ma menkɔ azuka bɛma nyankopɔn hyira ɛyɛ MCR ɛne mu tim ne nyinaa osika mo nana yaw mo aha nyankopɔn hyira mo Calvin so ɛde ata nyankopɔn hyira mo yɛnkɔ MCR na yɛnkɔfa adanseɛ ɛmmra na wo a wohwɛ nya botere na hwɛ adanseɛ na mewia me na wobɛbɔ mpae yes wo nso so wobɛdi adanseɛ woba no bɛnya adansedie amen wokuro no ɔbɛnya adanseɛ amen oyere no ɔbɛnya adanseɛ amen wo ankasa a wohwɛ me wobɛnya adanseɛ amen yɛnkɔ ne yɛnkɔfa adanseɛ mmra yɛn awurade ayɛ Bishop awurade ayɛ ade kɛseɛ ama me wɔ faase ɔmaame ni ɔno ankasa bɛka deɛ awurade ayɛ deɛ na awurade ayɛ ama wo me pacho deɛ awurade ayɛ ne sɛ mebɛn ne papa ewu bɛ bada 2 years munie na ɔdae na ɔso na yɛ ne papa bada ho ɛna ɔde mmerɛ fitaa egu akonnwam ɛna ɔtutu ntoma ɛna ɔbɔ di sɛ sapɔn a na menim sɛ enka wa na ɔbɛhwɛ me enso owuo ɔbɛfa me kɔ enti sapɔn hwɛ ho yie na wo maame de awo ɛde awo de me ma ne ngu biem ɛna ɔsɛ da na wo kɔ mami sky ɛna ne papa yi sika ɛna ɔto bɔ ne nsa enti efiri hɔ no me bɛnya ahoɔden biem ɔsɔrɔ ase ma me ti kata akye me ɔka me mpemua na da kwam sa koyɛnkɔ batis me de ne kɔɛ ti ade ne kɔ doctor no hwɛ no kɔ lab bi ɔse kata de eni aduro enti wo ba no obetimi afama utem bia me ya na me se doctor na de na wo ma adua sɔre na wo nka nkyerɛ me afa ye ba ya me bɛs wo wie aduane a woni bibia wonye me fra na wo fi me enti wada anadwo abɔbɛ se 5 na wasɔre ahomache 5 ana se me patwan na wasɔre wasɔre me se wo kwan o se ma me ba menim se bia o pia kwadwonso o se ma school fo ni gyina kyire ho osu me papa de adaka besi o se me menkɔ na me se awurade gye me ɛhɔ na me sɔre na me sɔ mpai bom ɛna me pie na me kɔ ma rose fie me kɔ na me se ma se de akosu ye kora de me hu de me nya omisuro enti ma wo be kɔ Cedar hɔ na ɔsia na me se yɛnkɔ ɛna me boa mo ne bae enti ye beduru ha papa akwankyerɛ ɔkyerɛ me kɔduru fie akora ɔdaya wanti na ni biem me so me da hɔ na makɔnya me nim sɛ wɔfa ma wu me da hɔ na makɔ me se yeah, be info na ba saw the last week. Ababa we na say omo na no. Last week me catch them mo hwe ababa we say omo kona dana enye adekye obekwa akoda. Bishop abofra ni maame ni wose 1 year ni ontimi enada abofra entimi nada 1 year ni ni nyina ne se eduru anajo 12 na ne hwene bon nyina asisi eti said the kata achino no nti home ya de home no ontimi enhome bi na ye ba TV so ye sida awa no ena ya no mo de om TV ato nsuo no bompa ya na wode wa ma abofra bi anom no wode bi ahohoro nanim na watimi adakakra TV no nso sese asabe sei TV ni say ne de ene na ede nakura de ontimi enna bi kura efiefo na ko say TV no wona mo frafri baby ani na na wona mo frafri baby ani no ebu akwa he ya obi susu frɛ from baby ani saa
Don't know so no. A drain man, na home in SC or no son to mena. Bishop Abofray was who Abofra will be done. Amen. Na obeda. Amen. I rather make some of the Robert Abofray. Or the dance about Brady. Bishop, who is say, or Papa Ephraim. Na okatana ni kakra bia no ahu se papa de adaka aba besi omu fie ho na school fo nyina aba honom na omu nso no na de se omu pe no owuo enti na ontimi na nya memfa so na omu ano o papa awu o papa Ephraim na obehu ano papa de adaka afiri asama do na ba no de adaka afiri asama no abesi omu fie ho se o medem na school fo nyina esu aso say ya na to nipa na wawu no. Say ya na to nipa ye say he say no kan say na say ya na ekunkum nipa any just say mam na say wada to the officer ni ba na wu wa ko wo so no Awurade bema ade bi aye den no wo so de ne ba ya mere amen ade bi aye pesa ye gifri wo nsem wa ade bi aye se no me gina dance yesu se wa ade ni ye amen me pa cho fisi e ba ha ko de yare no eno a doctor Edu ade man wo jai nti papa nyame onhira wo onye okese mo a wabo amra mi tiwen kam ni me ho hwe kam be wu a na obewuo enso waso mi mo aso me benum Eradin Shaupa, offer Fradum Quadrum. On your Castamani Mulush Bebre. Eradin, aye. Oh, Mountain Sema Rade. Bishop Minuabai say Eradin Yankupon and Shrow. Minuabai, say, Waha. Opese utu kwine, what tribe are con me no me and sa and farmer. Was it in a dance and two GDMO? At the end of Radia Yamau. Cedar. And say 2024. Me ba say like me ba say bonfire de be about 2024 and I me imagine say me too quine because na yenya scholarship me nya full founded scholarship I say me ko US na me ko me ko me masters so ho enti me ba de be to me papa anim e ma papa na me bo ho mpaye enti e ba nse ye ko interview ni nipa 17 you could do American embassy. Obia the same scholarship you could no and one the kuta obia by the visa nema a nipa 15 and a car a nipa 2 me ka home a many boy bako. Intimidio soon eba me papa Nancy. In fact, na office or jen who baby enji because me huni say me be me GP a bibia a kama I was en commode visa ne mammy. Bauman farm mammy. Papa bien na no can send be some mammy. Obia or when ni bien who say I want you da wanim. Until you don't want a bomb pie. Until after 1 month, Anna, omoye say me be a genuine to a reapplication. Eddie a mammy. Until yes, I reapplication. Eddie mammy. Not just a me we no so I mean sign your date. Ghana ha. I was some across South Africa. I wanna date ni biwo. Intimidate, but told me papa and him, say papa, the other only there was a Obama to across South Africa. Emma Obompire, mamma, coy. Ye coy any pa 5. Not 3, I became young 2, ni one my 5. Yes, I the visa name and nipa 4. And the Saka men qua. Yan sound for visa now, some mammy. Be try take it to some 1 week. I was South Africa. In fact, no quite I am a 10 mania and Cardiachin Yamaba. Because Tiamati Hono, there's an fasobi so. Me friend me papa bet me di soon just say okasakura mente say papa me hunu de me nkoa nipa nyina nya visa na me nkoa de wosi nyame beye say de osika no boko no wosi nyame beye nti me fa plane na me sa ba Ghana biem me ba ye me need aso nyina answer because date ni kura we ye reapplication wo pe date kura for interview mpo a wo nya nti me ba counseling and papa chair ma kwanchire and I me koye. It's 1 day be enumere 7 me
me restart my laptop. And I'm who say date be a better one time now. I'm them in Saboso. Ye mueni. And I'm a coy. I fed the Bronisha, my name was a mammy. Ubi be everything is genuine. Until Obusami say, or no need Busami say. A dear Bentina, near Nuni in a young Favis and Amami. Because the same school, the same program, the same scholarship. Into dear Benti and a previous two Nami coin in a young Favis and Amami. Tell some gentlemen who say, be an Ami by no, men who casa. When we some question be and one say, your visa has been approved. And all the mommy. In fact, yes, sir, now me quania refuse me quania refuse me. Now me time, I was a medical school, no, I can't just 7 days, no school, nebi. Into a year, I hope a prayer, and mammy Jahoko US. Into me could do yan so, Yamia and Yama be brave, now, mammy. Me quite not to say, opportunity the house, we a full founder scholarship member, would me apply all visas, the whole world, who US out to me apply. May I say some may apply be. May I apply 2 weeks per pen and Canada can't home. May I apply and I'm saying now Spain can't home. May I apply bill and right, ya me bagan and I may apply and right, ya me bedroom, ya must send a UK, Asaka. Visa now. Minya ewo US. On some bono for more. Esua. My best Sofia. Let me obey your best Sofia name office. Or bow down the Benz more the can ever. And so no or can asema. What you say, then enough form. Minimum how I was on them Sofia. Say, I quaint you out. A rather pay a simple amount. A piece of not time no 9 years. Or super on any business. I think tin I am farmer. If it's a UPPA yet, no mamma, time no 9 years. The time no 2 years, and no one multiple visits. And one in their bed. Once so I will share me, I would hear me. Say, ya will say, ya will pa Ukuno or Yere. Dear far, quench your home. Oh, free demo hardcore. And as I will share me with TV, so, oh, dear me will radio swap. So ye would have full for ye, mono. Also, a radin farmer, on fandomo, mano. Wow, can amen Cassiano on a radi amount Safena, okay, amena on Cajon. Into your mouth, Quayan, I say there bit sad, a dear Yamia media. Major plane tickets, Nama Bagana, Nama Baby dear dance here, Ashen Yankopon Munyam, Nama Dame Papan Swasi, Empire Bopa, ya about time and I do the so many and I'm a friend, sometimes a friend who cry am in her time. My friend we answer my her time. Matet in a year, it's papa. And then Mijina Hasia, now Coupon won't shall be brave. Amen. Medasi. Fan when you're in a merate. Yamiasi, ewo de wire mammy. Amen. Any dear question. I will share in a ha. Would dear dance ya show yam coupon edi anyone. Bishop, a radisha no one your cassia. Yamami say, almost free sunyane and a buyer. Now, or send the Benny and the Babrantier. A brantier every a secondary school, Tete Form 4 no, or real ya and a Oshen Sanomasi. Papa no mun sasa over 20 years in ye. Avra wasem. Mammy say empire bobbing na on fan and coye. What the wunu pair of 4 ben on fan and corner nasi. Baby or better be another than a bainam. Baby or better be or see a quanchina would what your wayabi, what boka. And Jeffrey had one catching a new animal said. The baby onto the one among be one is a boapaye and one person was she kakwa. Was it a branch is 1,000 Ghana abundance seminar, a bedroom number, nothing in answer, all because of the Benomonsa. It I take TSM, Sawawa, now Benya Bie, no so be broken, FAD, or no mum Nasama problem. One day, on the TV one and the TV no quarter Sompa. Now, Otisa, Cedar hour, or D4B Casa. Papa idea, Mikasa ya sonko, Mentira ya sonko. Oh, bop. Hallelujah. Was it or Tian was it? Papa idea, Mary baby or Freya. You say at Chomako Florida. And you on Usubetu and a Monoaba counseling day or burning a baby
Bishop Henesa was say, oh, mammy, obey the Hobertono. Nina said, your metron, obey so. Mammy say, oh, Bakoye, Bosumi Mianuni, Nanka, that crocodile one, a bay fan san canano. Then to 2 months, me buy no man sat down. This is the doing of the Lord. Where you on your man and Samuel Juma. Yes. Sure. Adio Nyamia ye enwanwa. Bishop, Nyami Shirao. Wow, Shamia, good team. Bibi ni ho asai. Ebia ya uba. Ebi so ana ye wukunu. Ebia ya wunua. Ena obonefo no de nkonua bi ato no so. Omote ye nka wo Sompa TV. Omotu anamo. Ebia enne oso wo hweme wo TV so tie mo radio so oti asore dem a wo hweme a. Minim ebia wo babi. Oh. Ho da fie. Oh. Ote baby. Oh. Oso tu anamo. Na urade a waje maame ne ne ba no obecho one no man sang for 20 good years, not just singing day or bro just say oye ne ho hwe anye ye for 2 months na mo ba na ne nipadua na nti say ye one o maame ne sisters na de na ba e ka kire won say we de nyame aye bebre we Cedar asafo yi mu na nyame guso a oye enti me kire o mo ade omoko omuni so pepe omoko di so no and net for 2 months on fan sankana and some pond also ade bi ayate wa wo hwame a wotie me hyanya me tumi ne nyame ahoɔden ensankyerɛ ne nyankopɔn no ade biara ayate aya pam wo so erade so nyimfiri wo so onyi firi ba no so onyi firi adwuma no so onyi firi awade no so onyi firi wo shapre no so wo Yesu demo amen Amen. Bishop your mommy say ya hwa ne nante akranka edene nanso ne bani ntino so obedi adanse wo so opeso otonwom tiawa ede hyenya mame fantuawa no Otiasi da titi nyami onguyo otiasi wawie ya mama si wawie wada nyame ase no no bonsam kase bonsam awurade nyankopɔn di ɔbɔ ne nsɛm no oso obi bɛte wa danse a ɛso kya danse we mo yɛ nsɛm ɛmo nyankopɔn wa wo hwɛ na utie wo fie bonsam nyankopɔn yes yɛnti na yɛba Cedar awaiso a oh Jesus yɛbɔ danse no bi ɛma wo hunu yes and da so wɔ hɔ yes Lord asofo Robert Thomas Abanas Bishop oda Cedar asafo wa adweso branch me some penny oda ho o abofra na oye school nia that's right o say enya ne school uniform no de bae amade yeah before no for 1 year and na de na tete o ma me no and say tete abofra no so hospital was na judesium ofafo no ofre thicknesses Rosa Pia said, or soften the person de me con. That's right. And then there no catch it out here for say program now, but so MC me fast straight back no and to na obibi ade ba say yes school o su adwuma na nneoma bi asole atiam na tete no there no catch it out here for Bishop awurade nyankopɔn hyira wo ade ba ko ada bia meka ne say ɛwo wo ba bia na asi kyerɛ hwie gu ba bia ɛhɔ na ntete ayɛ dɛ ɛkɔ so obonefo no oba no wo hyɛbrɛ papa bi ɔde ba wiase so obekɔ school aba ni pakɛse a saa nkrɔfo no na bonsam take wo ababawa obehwɛ ne na ne da akye efe on na ebepagya abusua bɛhwe o maame na 1 year oba ne ntime na hwɛ ekoduru hospital kra doctor ka kyerɛ maame ne sɛ kata de ani aduro enya sɛ kata na enu aduro waye bia 1 year ti de eso ka kyerɛ maame ne so ompa ba bi mfa odofo sɛ wotena fie a ode hye no oba no obesei de bonsam hwehwe afiri no no obewie ne pɛyɛ enti de ebesro ne sɛ program na eba so eye efiada edi anim ye na wɔtwe anopa memenda anopa
odiifoɔ no so obɛgyina ne nan so ayɛ adwuma ɛnwosra ne adom a ɔde tu saa deɛ afiri akwaraa no so no ɛso nte agu so a ayɛ kɛseɛ enti ɔba na ɔbɔnsam de ne nsa aka no so ɔwɔ skum so ɔyɛ dɛn sɛ ɔnom no bɔne awurade adom nti ɛnwosra no wɔ hɔ fa ne bra na odiifoɔ no awurade bɛfa no so agye no nyame nhyira wo akwaraa bi wɔ so ɔka kyerɛ ne sɛ ode ne ba mpa ba o ma o ɛnokorɛ nti gye sɛ ofa ne foto ɛnokorɛ na wobɛgyina mu ma no That's right. ɔnokorɛ paa obo ɔyɛ ne dɛn sɛ asɔre bɔ sɔfo yɛ ba asɔre a oh obo ɔkora no a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ma ne sika yes ɔgye sika no no sɛ ɔdwane no ɔdwane na ɔsɔfo asɛm a wokan na meka kyerɛ ahwɛfoɔ mobɛkae sɛ yɛabɔ adanseɛ bi wɔ tv so mande kora nyame yɛ adom a mɛma yɛabɔ kakra maame bi so de ne ba brae that's right na ɔwɔ agogo state mehu akora na meka kyerɛ maame ne sɛ yes deɛ nti abɔfra no yare ɔkɔ sukua na ɔhaw aba ne sɛ akora no ɔba abɛyɛ nipa kɛse ɔde hyɛbrɛ ba nti na ɔmopɛ sɛ ɔmode yareɛ ne saa na sukuu no agyae na watrase na ne hyɛbrɛ ne so akata enti mɛkyerɛ ne deɛ ɔnyɛ mekyerɛ no deɛ ɔnyɛ no akora no ɔhaw no sɛ tuyɛ sɛ memeyɛ ɔsɔfo nim sɛ akora no wakɔ America akɔyɛ medicine ayɛ medical doctor ama waba fia ama wabe ɔne ɔmaame abɛdi adanse wɔ asɔre dɛm hɔ enti wɔn akora no hyɛbrɛ no enti nanka hyɛbrɛ no yɛmpɛ sɛ yɛ dɛn doctor enti wo a wohwɛ me a wotie me a woba bia wɔ problem fiada ɛyɛ afofida this match yɛ program tu anamɔ na fa akora ne mmra sɛnea obi wɔ sɛ na yɛwɔ problem bi wɔ hɔ a ɔsɔfo ɛnyɛ fɔnso mpa yɛwɔ deɛ ne wobɛbɔ fɔnso a ɛbɛkɔ wobɔ ɔkora me sɛ terefio a ne yɛmɔ mpa wobɛnya danse anso yɛwɔ haw no bi wɔ hɔ a wei maame no yɛ dɛn ɛyɛ adom akyɛde a nyame de akyɛ siri awa team no sɛ yɛmfa mmoa nnipa ɛnti wɔ nso so woba no ɔbɛnya adanse bishop sɛ bible mu centurion no ɔka kyerɛ yesu sɛ ma ɔma ne fie hɔ na ɔnkasa na ne ba no ho bɛyɛ ne den nso ɔbaa no a ne ba wuyɛ no yesu kɔ fie hɔ ɛkɔnyane no nti ɔhaw bi wɔ hɔ a ɛyɛ anamotuo ɔsɔfo Emmanuel agye bishop deɛ wowɔ central assembly wo nso so ɛyɛ adanse a ɛyɛ sister yi a akwantu sɛm ayɛ den sɛ menom na yɛ cancer yɛwada biaa mɛba ha na madi Canada yɛsɛ menhyira mo na sister yi ɔba a ɔte ne bɛnsi mu ɔyɛ abɛn adwuma anso ɔse deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔtu kwan ɔbɔ so a na wɔɛtɔ da wodi sun anso so ne berɛ so yɛ meka kyerɛ ne sɛ nyame bɛyɛ ɔse bɔkɔɔ sɛ yɛ na meka kyerɛ ne sɛ wo a wohwɛ me nyame bɛyɛ wode agya mu ma awurade enti mo a moyɛ akwantuo documents ne nneɛma me ne mo de mo hu adanse ni pili obu a wakɔ mekae sɛ lady bi no de Vic wakɔ watra mekra for 9 times and sana obi ne ɛkyɛ ne hamanaba meka kyerɛ ne sɛ awurade bɛma na tukɔ ɔsɔ papa so onye bio me ne papa no kasa ɛwɔ yɛ friend sɛ US ɛwɔ phone so papa sɛ sɔfo akade a ebe ɔkɔ the 10th one yamva the 11th one yamva na afei de papa say na nyo sofo no kan say no oba no betukwa enti men paba na rade afei rade kire me ade ketua bi sa kra no nko okoye wie ye okodru US 2 weeks no nya ne green card on Sunday ni paper no be ware soja ni bi mo papa Jessica Pudu my God. Oh Jesus. Oh Jesus. And that fear day. Over passport. Over to my to account to for flag. Account to person or grant to person. Oh, the Baba Bechinum. Yes. Now I send you me dom. My God. And to also for catch on moi. Who was my call 2 times, 3 times. Oh Jesus. Bishop Nyankopon enhyira nia ye ka kire safo nyina se Cedar worship center ha de awurade nam Bishop Sackey Kwapong so ama de ne de den
ebi de obi a try enan obi a try enum ni nyina awurade na me papa so abie kwana ma mama enne omakopie America ma obu won so no oni ani da so mpo so obetu kwan obu okura e kire ma na adwene mu da obepie ha ana ye papa hye no kom se akonto na wo anim tidi ya wo ye no fa no to ho na nyame bebie kwama nipa no kura so wo kokora no na chese no kokora na adwene se ye de da papa ikan me de badwuma sem na aba onso de akonto se na aba sa danse we nyame ya me firi dwada ekọ ye be wo bi nso a kire wo no ba no de adwuma na ba enso no ba no ye papa se kwan bebia ma enne America say owa abrochima mu na chese de nyame ntimi nya no enye sida wa ha sida ha de nyame ntimi ya akonto se nti mu amakonto wa try ba akọ yamfa amaw what try me nu yamfa amaw what try me ensa yamfa amaw woni da so asa obu ho sika kro de beye ehon nyuman kra na ede maw bo modi ne tu ana mo program radio mu amopa kwanto nyina wo ye oba wo ye bema wo ye abofra wo ye pani mu nyina mu tu ana mo na mo medi 2 days no ye efia da bai ene memre da bai na awurade a wafa papa so amen na nipa bebre atutu kwan teacher Patrick mu nyina no mo ide no mo ma atu kwan ya won so de no nyankopon ebe ya ma ya mi nhira mu nyina asofo set mensa yes sir also was Central Assembly na ahwefo ne almo hwe ne atiefo my god obo o se me ba no se de ma ba mu oh wo hwe ya ma me panyi a wakoni mu oni fie ni na kra anso so no wampaba so obetu anamo pa fie ni ba ya oni ni gira kra obaka se ni ku no wanwan ensano de bo something ye di palo anso ma me na mpaba nti obi a o hwe ya osofo ni babi onu wi onu tramadon wawura adwaman mu wawura nsano mu dia na oka kira awofo Bishop Erade Nyankopon onhira opi amen nyame ma nyame adehia woni yen esom e wo Cedar awai so ene anwumre dia me ka kira woni se wo ba ukunu ana empo wo yere ene ato ensano mu wato enubone enum mu ene watu anamon wanante waya hu bia wabamu yebu me ka kira wo se enkachi e wo nyame mu no abamubuo enni ho nyame mu no ade nyina atumi ye den eye ewo Cedar ha se ni ye papa awurade nam no so ene ma wote sa dance ye we ene ye papa kan yo maame no ogina ho no wo hwa abrante na wo beka se ne yere ene maame no nanso maame no ene ba no ene otu anamo no de ne baaye otu anamo de ne baaye a papa ma na kwankere ma no koyeye no maame ni dia dance no se abosom mienu ne ba no enno mo nsa bie mu wo so wotifie wo ye den wo ba no esei enti wo hwa ama na sei wo nua no osei wo hwa ama na sei wo yere no osei wo hwa ama na sei enhwa ma na sei eno nti on the 6th and on the 7th for airbay eye marchi tumirika ne bra program ni bi na wo nso so anubone na wo ba no enom no ukunu enom no nyame di for the awurade be fa no so amani nyina afiri ho menka entu waso abrante ba ko a awurade enam ya papa so ayi ensanom afiri no so ene wo UK abontemam ayeti na dance ya wafidie so amoso ayede atie ni nua ba na de ne baaye wo nso so fa wo nua ba bra wo nso fa wo nua ba ma bra na enubone enom no ensanom no ebe free no so amen hallelujah amen Samre dia ye bebia tatefo na tum. Me pesa na me bom pa mani pa kakra bi. Yes. Na ya bia tum no. Ebi mpo a wo so hwe ye obi man so. Obi kuro so. Na bia hawa ye kan. Ebi kura na bi wo so. Yes. Aso de basida ha. Na problem no esolve ya. Fre na fa cheche. Obi bia so a o hwe ye ya. O tie ya na ba mabu no fa cheche ne. Na wo fra ebia ye fra me say me ha oni. Suffer ono team no momon pae e mame suffer ono team no momon pae oh Jesus na one through TV no ho radio no ho na ma ye feedback a ye be yi we free so ye be sere se wa hwe yamre bia me ka kiro asworden to be koburu nsem jemo momo bebre mo aso ya ye den yes enye side do be koburu nsem e so fra lower u TV volume no ana se radio ana se free ho bo ha akura na fa ye den ato baabi senior fa remote na ato baabi enti e ba sa na junior fa remote na ato baabi e ba sa na fa free TV no kwa chire na wakoye den wakoye call no nyankopon onhira numbers no MCR azuka bema onu team
Bonfan to screen anymore. Am I? 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 0553 0553 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 89. Mama for the kind. Praise God. Good evening. Good evening. Udini baby okasa free. Ya chome dia kusia bukase fi ogui. Papa me da fi na me tawate. Amen. Ya ya me china papa me empire bo me de magina sam de bia me fra me de tu ani. Ni bia bo mpa me na bo afo me bo am. Mate. Mama no mo mpae. Awurade me soma wasem kwa buri. Me mama akosua nchen. One ne ma. Omo hia destiny helpers. Yes. Awurade twishabre mo aboafo. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free papa. Papa ya na the consistent work is here. Afini na ko ja na na. De ya na na. Afini na okriye dan. E ja na na na. Entimu wawu anase watukwa just ordinary wakawira me no bompae awurade wa fran ba bibia ne kunu akodia waja ne yire ne maho awurade fa osa kana koma Amen. awurade man ni mra ne ho so Amen. Bible say body self for no any ba ne ho so man ni mra ne ho so no mra ne chi wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. My member of praise God. Hallelujah. God. On for you, Nadiana, Radinia Mount. Mpacho Sicilia ni mpacho mi kununtiapo mianka sasa mentiapo Sicilia acho me free techima me no bomba Abraham Mijran Psalm 107 verse 20 so suma wasem ko techima Sicilia ni kunu Jesus. Sicilia onu ankasa Jesus. ne ma ayaresan Thompson. Amen. Pai ayaresan mamu Yesu demo. Amen. Amen. Wa bo ya ni nyina mo ko so fancy onu CCTV no so na e bebo so mpa ese ya. Praise God. Hallelujah. Udini babi okasa fro na dia na rade nyama. Le pacho so fuli ale. Me no bon pai. Awurade ayade san toso. Amen. Bibi obi a wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini babi okasa fro ma amen. Efere mama Mary me ka se free mo raso. Mo Me ba akoma tokro dem. Mami no mon pai emra obi Freddy adanse say na na koma so abobo. Hallelujah. Insio ni tin ho atono. Awurade wa fra ba be Jesus. Fausa kana ya Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Kantika. Odini babi okasa fro papa. Ma oneso kakra ma eda no ho kakra na ma oneso. Because I'm looking to the 99 kubia ni na. Onayo de bia yo na me no bompa. Fansa aya da tu na so me bompa say awrade aya resan to na so. Jesus. Me pai aya sama wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini babi okasa fro oba pa na dia na obese awrade yama. Papa me pese me di si kakra. Mo. Me pa cho me wo 45 years Papa me worry. O worry. Acha. Fansa so insana ye de shaka wan so. Awurade me Genesis chapter 2 so. Ona o hyehyɛ aware. Ba bibia wa fra ni ho kani wo biara. Jesus. Awurade hwe no. Amen. Ebra no. Ye si wa ware kwan. Ade no emfiri wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odofo be ni o na hin na okasa fire. Thank you. Me pese drobo. Drobo. But me from me passport.
I'm a corner, I have 40. Yet you vote. Don't I talk when you walk on my kitchen to come. Then my car can't catch on 105. Oh, but I ordered the photo no 2 TV anymore. That's all there. I shall say, yea, but Cedar, I want us to be a funny photo to so. Yame bet the Nisabeka, me no bomb pie. Every day, baby, or be a rather found sack cannon. Amen. To me be a touch, be a shut 2 minutes. Amen. Oh, yes, to demo, a rather more dance here. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby or Casafro, Nadia, no Passa Radiamount. Your friend me Gloria, me Casafri Sunyai. The Pessa Eradi be Quima me ba boy. Now so Eradi me our real plumber me a feel. I rather me Suma was some cosunya no Gloria and chain. Or send it back. Yami me Quimano. Or no sooner what it. Me fra a dance here, a wadia, no can be a dance here, mamma. Oh, yes, to them. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Mauneso kakrama me. Oba pa udini babi okasa free na dia na radi nyama. Aduato maune. Never show me that ring here. Mate. Me no bompai. Eradi ayari sa tumi mowura. Baby bi owo odem ho. Eradi ayari sa ntoso. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Udini babi okasa free mame. Your friend is your me perfect with Sompa. Sompa. I have phone it for you, mame. No, some me I afi so moba de no pedo to ko nyimbo pa ma yame na ado etina me pese me business mo ko mi ya ba mo nyimbo mo me no bompai Awurade wa franco ma so ade nyina awurade yema no Jesus enkanka ne ba kwantuo ne na pomoden awurade mfa ne san kan amen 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 praise God ma oneso kakra praise God odene baby okasa mentie wo ho ma oneso kakra dano online sene etwetwezi dano kakra network no oh cobra biom yente on kasa fra biom na gira baby yie na ye befa praise God hallelujah odene baby okasa fro mame ba John me kasa free atuma ko podia mo so ba John me baba ya mo when you 35 years mo of worry Miss where dear mama where dear me no bompai na where dear obey enti next week no wa tokawa na fa be gina mpai bom se rade ba bibia beba no ku bia nya me wo sran hwe ne mara eye gidia na mo me no bompai Awurade a wo yen sankyere ni Nyankopon adeduwa ya pam adeduwa ya busua no men Awurade kai wa fran amen ma de baba no ware amen wo to ne na so oh Jesus yes demo amen amen praise God praise God ojira so da ma oneso kakra ma me na da no ho kakra yeah na me pesa obi obefra bi aka me bompai ma no me no bompai de enti a wa frɛ no nya me nya ma wo Yesu demo amen also five da wo obi frɛ na wa nya say ya ha dweno praise God hallelujah papa odini baby okasa frɛ wo papa ya frame ajewa me kasa fraguna agona ma me ajewa ahwefo na tivotio papa me yefun yefuna oba opa yefuna awoba fa sa to yefuna no so Awurade a oma Hannah Elizabeth amen mo nyina o che o mo ba Awurade fa ba to afran yim amen yes ya wo kwan bi Awurade yi free ho amen o yesu dem amen amen praise God praise God hallelujah odini baby okasa free na dia na obasa Awurade yema ya penda baba da no kakra online no twetwesi
Hello. Kasa. Mr. Mankas. Mankasim, Kasapa, Mietio. If I tell Baba, Me no bomb pie, baby, o Baba no will be a moja etuno. My God. A radin fan in San Cano. Amen. Of baby or by Bromoja tuno, if he shall do me, you know. Yes. Emma moja need to be try. Also bad and trust say our yes to them. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby o kasefro. If I say when I say you, sorry. I am funny to vote you, mammy. Papa, me person bomb fire, and then my mammy sister bar and follow her. No, send a minute. We be I get the minimum. And one is up Monday. Yeah, they are for hospitals. But I'm down here and the one bomb fire, another bomb fire, and so card and pipe. No person with them is a fan minimum. Oh, baby, will be also fun in for 2 minimum manner. If I tell me that, I rather me suma was some Jesus. Amen. What France were 2 GD and no more about Bible. Yes. Yes. I come with them in Saka or no. I one can rather found Sakano. Amen. I rather found Sakano was once. Amen. Many more I am the year be shown on my end 2 years yesterday. Amen. Amen. Only GD. Ha. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Can't think I. Would you be organized for an idea of a Saturday? I'm the best of what's so bomb by everything. Me no bomb pie. I rather me suma some called boisse, what quite here, bambo. I rather to affect your fan. Me kind some 91 coins. Oh, Jesus. Or so thrown in here, Tabian, or Tribune Punase. Me bomb pie, saying you may bomb bonnet your casement. Amen. I rather Mawayarsa. Amen. Yes. Well, yes, with them send your nipper Freddy a dancer. Also, do a dancer. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na obesa radio ma. Dan o kakra na ola ni twetwe dan o kakra. Hello, Papa. Aha, mbo kasa. Me no bompa menton kaye asem wane aware sem nua ma me no bompa. Everyone fan in San Cam. Everyone ma dance. Amen. Oh yes, so dem dey see kwan bi awade nyimfiri. Amen. Me father last call I am na ya be. Praise God. Praise God. Mama for oh tie na ho mama for. Praise God. Hello. Odini baby okasa free. Na dia no basa awade yema. Praise God. Mama for. The last call. Praise God. Hallelujah. Baby, all cast free. What's for me? That's a maybe Antioma. Antioma, yet you. No, men want to support me. No bonfire. A radime sumawa samko antia manche. Jesus. Eni yadie ni nine. A radia yari said to me, shimfeni peduen. Amen. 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 Nyamishra upi. Amen. Sam redia yenti me emfa ayemwa mo friend bio. Sam redia ya winsonu ready. Yes. Yeah, o documents ready. Ne be so empire. Yes. Na ya make a nyina se nya urade mu gigi. Yes. Na urade ebeye. Enti samre die. Peja wonsuo no na ya bo so empire. O documents. Urade me hwenya me tumi. Jesus. Nya me ahoden. Amen. Obi bia
Papa Pejani show was TV so. Yes. Insuring Nani yes moja. Amen. And Nani Ayari Sensio. Amen. And Nani Sensio. Amen. Your this should be a biara a radamana dancing. Amen. Documents be obia peja a radame flow favor. Jesus. Christus will yes to them. Amen. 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 So say umbre na on the bomo as we see the hour. Next week, Christo ya do my free draw da kosi fiada. Ye best say share. Yes. Now program no ufre church no person ba no pepe baby ada obenya baby ada. Yes. Enti ye bon kai say 2 days. Eye fiada ena memene da. Sabre ye numbers na ye de ya course na ye so de so a o pese ye no bompire ofra ye no be bompire. Normal back where come 0557 0557 30 90 80. Me do obibia o share utie ye share radinsa. We can see mo amokọ ye mo amokọ wedding mo amututu kwan nyame fam confirm mra mo ho ma asem na wotwe weekends nyame mo no wabusua no nyina ebai and na obeda na onna ebe yode me do share Yesu mo chem. Amen. Amen. Bye bye.